Abusia megedi ese obi ahoye ene ye Rosanta hene ene asanteman esumunti no ene ye nyina ya basomo baby amegine eye bojare ene eye joada ayehuma obosome ne deto so aduonu enkono ye Rosanta hene etie ne nechi ko Poland ene Canada broche memu no ye hu wodoso nkwa ye Rosanta hene ewo edema asanteman ne sade asanteman esi do ye Rosanta hene esi fa wiase afa na nyina ehu ye na ye hu de ekoso wo Poland ene Canada abrochi memu na amani akwanso se ye Rosanta hene tia ne nechi a wode nechi eja asanteman hwemu no wode ja da sebre mampo hene na kumasi hwemu nso so no eye ba for bantama hene na ansa na ye Rosanta hene tia ne nechi no na ba for bantama hene asere kwan ena afen so ye kumasi akwamu echamfo asafo enso so asere kwan enu nti ni fofa kuomu no na naboache yam a woye nkwanta kase hene ena ehwe akire de ma yewura esansa sokore mampo hene akra eko enu nti amani akwanso ye Rosanta hene otwe de mpo nyankopon na nanu mabɔ no ho ban de na kɔ de na ba bedu asomdwe mu ama animonyam ne kase a ena eye enu nti amani akwanso ye Rosanta hene eba bedu ye no wani asanteman nyina ehia na afen so de esi akire so na nanu mo asre e de ato yewura animu yewura ansa na yewura ebetue ne na achi no wagye nso ayɛ miensa amaya yewura hya wo na wotwe mienu ma wo nyina yi de hyebrante no na ya akurodi ewa hafu mantemu ewa adum ase ewo bono mantemu brekum ewo bono mantemu jadem enso ewo asante achem na afen so agona eno so wo asante na wo nyina de on de hyebrante ba na yewura agi nso ayɛ miensa wagye asante achem jadem ewu adum ase ewo bono na afen so akurodi eno so ewa hafu mantemu enu nti ne won de won omodo o maseda eba na afen so eka nso ayɛ mienu ye Rosanta hene ne konfo panyini eye obiri konfo noche aguna man hene ene na mantoa enson na afen so eye brekum na ye de brekum de ebesom ebra na brekum hene esai de akere na manfo wo brekum na afen so ye de aguna de enso ebesom enu nti ye Rosanta hene ne konfo kase ye odefo eye brekum ema hene na afen so eye aguna yehwe obiri konfo anoche boache wan na ye aguna ma hene woto so aduonu enwoche na chese yehwe ne dibra ye wo no wo 9th October 1968 suku a wo ye eye prempe enu nti wo ye senior amanfo wo ye 86 group enti na se yehwe asantememu de na ka me aye se senior amanfo no wo mo ye kata owo asefo no so ezan se yehwe ye Rosanta hene a oko prempe anaso ye prempe ni bra kope e da fen so e ya asanteman nifa da se bro se bon so to semienu no ye senior amanfo da se bro se bon so to semiensa e ye senior amanfo e na ba asanteman adonti mu nso so a ye Rosanta hene ne konfo kase one ne chechira asanteman ma asanteman ekura kra emfia hasane e kire so do onso e ye senior amanfo enu ti senior amanfo de ka me ayesa so mo ya aka eye owo asefo no ahye sanso ana eye obiri konfo anoche boache was a businessman, why IT practitioner, and our friends were political strategist, and I was a trainer. Obutu Fela FMA, a watermali. Or Chadam Bonyango at the mobile comfort and not a boache. Guadomino, a year of fair, and I won't die at 9. And Mamma Munu, and I am Mans so emunu. And I have Brokum so swear, and never Baba Besaya. Nasa one known a Brokum. Adeshakai. Nasa won na toso ennan akonya no abosie mu nasa free na na mankunade ewo so e ba bepem na na mankunade ewo toso emienu a wokrakoye no e na afensu yenya e ye therefore che di abo asante a wotoso emienu ono so ye wo no 28 August 1962 e wo brekum okọ brekum Presby school e na afensu okọ ma secondary school ekoye O level any A level every afia pema hankono eduoso ensiemu ekopema afia pema hankono eduowotwe emiensamu owie onya certificate in business administration eno akwaje ntetie no ewo UK eno nti wa afia pema hankono eduowotwe enamu 1984 mu eno otu kwankwa abrochi okoye abaye dwuma pii ena afensu so wasa aba ne nchibio mu enti watena abrochi be 32 years nie ena ayebrekum mahene fufure wa wasa aba ne nchie enu nti yehwe wo ye bojemu ankasa
ye di kan de brekum ho abakwasama babeso sa na manku na de ewuo na afen so no wane ni nuaba amia hene ekon a o makon ye de je akonya si hono na afen na de ewuo kra ko ye no ne ba obedi akonya ne ho nsem no ye di ye de nyina babeso mu ti e ka boja mu dia ene na amia hene a wotoso emie sa wo ye brekum mahema wakonkoden pa de ama brekum akonya no eya ansam bi wo ha ye hu se nam tenten fidos ye nhya no so ne ye hu se ene mabusua ba akoso ena ma ye nya wo man ene nam ene mabusua ba akoso ne nya kuro ene nam nkuro so ne nya eye mantam na na se oman emunu enyina enu nti akonya bia nso so eye wo man no nso so no ya mo me hye no so se eye abusua mu ne mo ya na enna emamu ye di enade e wa asantememu ne aka mamu ye ni agade enu nti so papa na wo yo hene a wo hene bantimi ni ne papa de ma ne nyeye na emomu no eye emma wo mo wa abusua mu no ene de adesidwa no ema no eyeye na emomu emma de akonya de wondi bi enyeye enu nti so wo yo hene na ate akonya so na se bibi se esi a eya adu kan e de atoto de wo ahwese se wo akonya wo te se ye ma hene dwa na se ya adesidwa na se ya adehye emma na sefo na edidi a no hu se wo de no se de esitie no sanso na foforo nso de no ne de enso esitie ya adesidwa de a na kire se emma edibia enyeye enu nti na ye rosante hene etna se na ni monyam ade esi ya kire no ye de ebebo no na afe nso ensuaye no nso so ye rosante se na ni monyam mu agi ensuaye no ye kan aguna man hene a aguna man hene ne ye rosante hene ne konfu panyini eye obiri konfo konfa no che aguna ne ewurade ma no one na manto anso no enu nti baabuduro wone ne ba amoampon na ye rosante hene ene wone ya na bi wo ha mo kan eye no mo de eye aguna man hene won de ne dibre no etoto ye rosante hene so man kwan hene omodwuma no enye pe obi ane ne de ye rosante hene sebi oson sebi enya do yenya sumankwan hene ye rosante hene konfo ene bo sumankwan hene se sumankwan hene emmen na afen so ne ma hodo bi a ne sumkwan so no otinya ye ne mom de ye mpanyimu na ye de sebi ye asantema de ye rosante hene enne na asantema nkanko ne de ye rosante hene nkwara enne agona ma hene ene tu sa na mo no ade bi e fa asante ho no ye nhyan so ne nkan hu se agona ma hene nkwa na wotumi se wo pra ye rosante hene wo ene ye woni ma hodo bi ase bi son se bi nya de ntimi fa metu dia ne nyina so ye agona ma hene ene ye rosante hene agona ma hene nkwara ene ye rosante hene ne konfo kase ase bi wote akonya kase so enu nti suma kwa hene dwuma wodie nko na sede ne na so die nko ena afentu so no eye konfo anoche eye amwampon enso ne dibra wodie ne na sede ne ne ma woye de ma asante no ne dibra no nso enko enye baako obi ano ene ne de enu nti ebepe bre ne ye de mai ye de agona ene sumankwa so adesua no ye de abrem kwan ye nam so ye nya sumankwa ne de nam so ma sumankwa eba ni nyina ye rosante hene ana so obiri konfo anoche ne nsan no adwuma ne bi ene ma ye nya eye sumankwa ka se di no eye ma me fo de beto fo bia no so ye de ba be so mo medamase